Omanhene of Efutu traditional area Nenyi Gati Apau 2023 Aboakyir festival no ehun to mama wode nakosembia to dwa wochirim se nei Fulani ne wonyamwa no esai Efutu forest no kra eha won madwene Adom TV etwaso Nenyi Gati awotoso enso ekyerese se Fulani fo eni gyahyehe na esi asafo Emano kwan ya intimi ema wo enkongremu enkonkope aboa enfamafie ewo Aboakyir afahye no ase ebra wopa afempinu ne aduonu miensa Aboakyir afahye hontoma ena nana editu dwase traditional council yi ayewa adwen se obedua nua pii se beyi a kwaya ese no obetimi asiesie ni yi okiremu se one ne mpanimfo afato wo nso se obedua enua empemdu na etimi aboa otika epowi a yakoko hwehwe Aboate befiem enkrofo ahihye ho nantwi anantuma manum ayeho ma onsem fatafo de yaba felepo tree planting na oda yekodo ya na hono omonen da do yesrede aya sutansu bikinsu tawa da ana weche yewusi na hapawe ensuno autonoto ya yimedibia yidi obey osanso editor ne manfo anim se ansa na afahye ne beba ebra afahye ne bekoso ene afahye ne wie nyina no de wopa eya asomdwie enti omanfo emoa no biara o ma fa ode wo yibia no wo ya wo yini na ofa apriye dama yemfa etim na kan biara mba dwumeti ne mu mo beya fashion no obey fe obey yiji no bia so baba kuna so wenya na yiji na ojasana